na me wo broni krom kakra Okay. Ye UK nti ho na me te agya me bo me bla nti yakoba ase na me hwehwe me pipa nti mla me ye ready se me hwehwe pipa no na akoye te se broni a wo ye Indian a me de ma asem koda no no o ma me documents a metimi de aye me process bia na me de beba beto dem na ayara me de be hye ayi group mu se bia beduru se menya na me de ko no wo de to me dwumadi so ye be pa ye ngu ti na kire se duru sa me na asem ni mu ayeden nti ade ne ha mia wo wa na se me ba fi na me be hwe adekora eyes nti ade na ne tu me ena de me sa ba Ghana ti mimi beduru Ghana no me be ye adwuma be bie me store enye store ba ko me bie store be 9 ye different me tu ne ma wo case ya the cost supply ko fa ne ma ne ade ni nyina no o ma mpene o mimi de so ni bo wura me o fa me ankasa wura me mu e de me kom ye adwuma ne wo bosomfo a okoma na aduane e de nkrofo ade srede e ko to nanim a woni ne wo kita hodi a ono so otimi fa so de boa nkrofo ma ne yeyi fo a enso ni bo wura wo no ohu yehu woniama bi a wo ye bia no wa ani no kra enso ni betime kun ye ni asofofo nyina adwuma ye pe yesi wo ye de wo ye komishini ena me so me ye de me so me ye konfo difference wo mo ne sen e de no kra ehu cha asofofo de ye de no ehu cha asofofo de sofu bia ya solubru 20 years na wo ne da onkasa hu na so da praise the Lord na no gu so ye na wanyam wo da yesumu no de abeboa obi meme na oto wono mo no o de bomb na eba wo so me beba sisi a be kire me science o de bomb na eba nti mempa mo me tia sisi me kuta sofofo pa ni me kuta sofofo a me uba efi a wo so yetu so me nyina wo fie e de boa e ma obi a wo ya asori a o petu me ne nanante ebi se tumi oba ni etwa akokoma yewura mo na ahote na wo se adwuma no wo pese oboa nkrofo a ye twa akokọ ni ye amamle no omudi utum e de be ma o wonte a wo de bedi nsamone a ye mfa ma wo busiafo mi hu konfo nana ama e wo media ne so na mehwe adwumadi a wo di ne se na akom no esiti a wo se mbopni no na me ne twetwe nkomo na mebisa ne se onu oba besia na tumi se ya kita no tumi no kwa enifri ene aye nana no mope mensa aka no e wo mencha na se mabopni no e wo na so ye so nti ne baba twetwe nkomo ye be ko na nche ne de nkomo na hye so na me kai wo se too much gh ene we go so a wo show first time ya be me subscribe button so na wo de bro na account no upload no bia to mo ape we get notification afi wo se ne nsem no nyina esitie ebusu aka me ho nyama na akwa aba Bobo suname me di kan so me da wase pa se me bopi no waje me so yo nana ye di kan bisa se ka se konfo nana ama oye hwan yo me ko so ana ma chia mo afefo emre bi o mo hwe mo se me ko so ana ma chia wo mo me so me da wase se ja afre me ne media no so no se ube ye interview na wan peche na eja eso ya o kire bi na udi kwose eni nti na afre me ana eja me ye bibi kakra so fa che me na o so fa che me nti no me da wase so so apini me na so betie nkomo kakra firi maso ye me konfo a efem konfo na nama okay me kom sufrao me ye sufrao konfo nso na da yeji okay nti me ye na konfo o kom sufrao nso ne da yeji ana wo wo kumase esi den na otime kom nso wo yeji a wo wo kumase me ni kumase sa okay me nya obi a me wo kumase sa me koma nkasa ewo yeji ehwo ne bo matranse okay ehwo na me comment tete ehwo na me ye ni bibia na ensuo no mani fiye de me hu sa boy wura obida nanso enipa bebre som esuo efiso ye obatampa ade ade betu nanim bi oye mawo hu kura no etretre ko baabia akoso moni ade ade a sebe omo wa bosomfo omo tete ho a omo som nsuo no na me nso de ye gine na me firi na me papa nso firi aboaso
nti ade ne ka me saa ye de me kɔ hɔ nti wona me comment tete eye me bibia ansana wo mo ya amamle abusa nsu na ye gi me atumu a metimi ye ma bibia hɔ ti emle pem no so matene kumase ye wo me kumase me kunu ni me bibia wo kumase ne me ma ti na kyerɛ sɛ wo mabɔ matenase na bibia akɔso yi na menya me nindie nso a me de bɛboa nkrɔfo de a ɛsɛ mbɛte aso yi ni bi wo kumase eni nti na ma me ba kumase ana wo kasa na wo kasa wani fredi wo hu sɛ nsuo no abɔ awura wo bi da na mimisa sɛ wo sɛ ebi mu so kɔm nsuo no ti sɛ nsuo no ɛmbɔ wura na nipa no bɛyɛ dɛ no akɔm nsuo no de wo mu ni sɛ enya wo bia nsuo abɔ awura no enkoa na otimi sum nsuo ma ne yiyi sɛbe nsuo kura no wo kɔtena asase bi so na wo ye konfo na se nsuo bi epe wa asem a otimi no nante ma ne yiyi amra wo nye konfo enti no emfa ho se wo ye konfo na se wo nye konfo nsuo ni pe wa asem ne nko ade otimi bowura ma ode ne ye dwuma sa enye se nsuo no fitin anu abo awura ansa na nsuo betimi abo awura o memi de nsuo ni bowura me o fami ankasa wura me mu e de me kom eye adwuma na wo bosomfo a okoma na aduane e de nkrofo ade srede ekoto nanim a woni ne won kita hodi a ono so otimi fa so de boa nkrofo ma ne yeyi interesting nso na bo awura no ene so bosomfo ye beba so ye wo mu no so me misa se abreben na kom no wo de ne fa wo ye wo mu na ne se na me wo broni krom kakra ye UK nti hona na mete agya me bo me bla nti yakoba ase na me hwehwe me pipa nti mla me ye ready se me hwehwe pipa no na akoye te se broni a wo ye Indian a me de ma asem koda no no o ma me documents a metimi de aye me process bia na me de beba beto dem na ayara me de be hye ayi group mu se bia beduru se menya na me de ko no wo de to me dwumadi so ye be pa ye ngu ti na kire se duru sa me na asem ni mu ayede nti ade ne ha mia wo wa na se me ba fi na me be hwe adekora eye santi ade na ne tu me ene de me sa ba Ghana ti mimi beduru Ghana no me be ye adwuma be bie me store enye store ba ko me bie store be 9 a ye different me tu ne ma wo kasi a e ko supply ko fa ne ma ne ade ni nyina no o ma mpene ti na me de ade na wo fie meme na nam de to so omokom e wo fie na nsukuru no na me nta nkoso efisa nya ho ne ye wo me aboa so nti yakoba se wo mu a me kɔ efise omudi agade eti ba bia obapefiri na ho ne beto ato omo nte sa asantefo a omudi enade a ba bia ma me firi na ho na wo firi omudi agade enna me akasa me manana no a wo me maame no papa firi aboa so enna me maame so papa firi aboa so enna me so papa firi aboa so nti ye de mani fi ye ne de minim se ho ne yawo ye atete ye nanso me maame nana kan nana akasa no ono de o maame ne papa nyina firi yeji ti nunti enema yase nso firi yeji sa nana se obi ewo Kristo mu a na se efre wo ne so a nipa no ya na ese wanfa fre na anya adwuma e ha no esika semtimi ye basa adwuma bi obeyenye yi wo so wo kire wo de wo sa bra na wo anonone no na wo paper scroll de kwhye wa baba na ayira entimi bisa se akom no so wo bi so na so no so wanfa anya adwuma etimi ha no wo kwan bi so ana wo se ani azofofo ni nyina adwuma na ye pew no mo na apolish wo mo de a wo mo de ka akom ne hye ye ni azofofo nyina adwuma ye pe yesi wo ye de wo ye komshini ena me so me ye de me so me ye konfo difference wo mo ne sen ye baako ewi ase ni bibia wo mo nchichemu sa wonam wi ase wo be ko school wo be nya nurse wo carpenter wo fitani wo doctor wo we lawyer ni ade iti sana sunsun guma sotie sa na fe yemra nchichemu ne so ne wono ensu na fa no ya wono di ensu ne ye adwuma ene ne ensu ne fa no na so wono ekom nsu no difference wo ne de we de wo mi se wo a ensu ne bowura wo no wo ye hu wo niama bi a wo ye bia no wa ani no kura ensu ne betimekun e chan de okon nsu n'anim se me pese me no wonante
ti sa wo pema asem dia me ma wo nsem akokọ je na me no wonante okay ti sa wo tiwi na me mfa cameraman nye example say wo ye oba enya wo na wo sepe be ma na sepe na wo do pa kwose nepe be ma pe obebu ye mula yimu obu o fa nya hwe sa pepepe na mmom kwose nepe dia ono be so pa emu ode enti na ba sa de bosom ni bowula no wo ye different chebosomfo okay sa na me ba no me hu se okode ni ade symbols bi ewo wa ha eno no aseche ne se ye free ye call Kristo mu a ye ka se obi owo okode ni na me ba hansa me hu okode na ye me ho kakra wo de okode ye adwuma me mfa okode ye adwuma de wo mu nyina ne se wo kọ abosomfie a no kure wo mu a suma no ene ne konfu hu na de a ene ye de sa okode no isi ho kire se ansa na abekọ baabi a be hu okode na wa se kire enti a sa aboa no isi wo kire obi na ni tokọ akiri hu na de ekọ akiri enti mabosom na ka kire me se memfo okode isi ho ma wo mu ena me ye ana za abosomfo so mu hu ade bi se ka wo wa so de mo beka se me ko sunsun wiase no me ho se ni na ha sa na mo so mo hu ne ma nse fa na ma me ye de no ko egu cha asofofo de ye de no egu cha asofofo de sofu bia ya asole buru 20 years me ho hu ne da onka sa hu na sum da praise the Lord na no gu so ye na wanyam wo da ye sum mo de abeboa obi me na otu onu mo no o de bomb na eba wo so me ne beba sisi a be kire me science o de bomb na eba ntimempa mo sa ade ti mo enti okode na ase enu okode ne kire se obi a wo wani kire se me wotumi wo be ya me akora me to me di hu ma ade ena me suma no so hu ade ekọ akiri enti no okode so hu ade ekọ akiri enti no eno na wo de bete ase se de wo kọ abosomfie a ubewu sign bi se ya ye maame wata eda hoyi ene sunsun foforo sunsun mo nyina no wo mo nkyerase a ye hu mo sunsun wiase ansa na ye ya to ye de wo mo to sanso na akwa asori de mo abowu so mo so aye bibi na antaban bobo akiri na okuta ne baaburo kire se ye na dance die ne so na dance die ni podua okay se wati ase ntin so ya wo de ba ya hu no asofofo mu ni ye mo no enso ye baako ankane no yakasa obi ekomfo a na ye hwa patabi ye hwe wure mu bi owo ye hwe nyema huhu bi enka wo pie no oba kan na doma bi kusensen no ho na ne huhu na wo so ni ade me bopuni wi wo ye kama ana ho hwe pa me da so so fade so ye kama me da so ase ena kom no ensakra ya bem no kre tetefo no na atakoye te se emre bi nana omo so de hye wo omo ho enema ebasa se me mesu hu na ne ho ofe mi nyemu wo ye 100% mi nyemu 20 kola na fade se wo wani hu na untimi hwe ahunhu ofe ahunhu ofe pa ade a eye sikedwe beda ne nsa no wo nya bi okay iti se ne no ewi asesesa na se tumi power so dia esesa wo konfo no sesa na ye hu tumi kore wo so iti me hu me na hu me na su panyina hu ni sampa esesa de me ye kura no ma me twa kura so be mama blosa okay sa bisa wo kodi asem na me tumi ne so so ha no hu se symbols na wo do bebre ni gugu a ye betime de ho nkomo ekwanda office we assess obi ba ofi a esese obisa wo panyini okay na wo hwe nipa ne se ne wote wo ye nipa bonini a ne hu okay wo nuru mi fi akura me hu ntia kwanda wo se obetimi ahwe de office obisa bia na ye hwe ye chi ha ye ni kan fa eden ye sisi he na ye nka eden yi ye hu se sekan mienu dadan no ho wo ba da ho na kire ye kakra dan ye den dan metimi aka se de dikan eye mesu no ne dan okay ntia ye su fo na wo ho okay wo mo no enema bi wo mo mpe wo mo ni niema bi nti esesa wo nya wo mo danko okay ena dan ye to so miemi
eno so no wo eye ablafo esuma wo mo no mo ne eden no sebe se ye kan sen omo ko akon se ye chi baye ye chi bibi wo mo na eye ena dan na etwatiri no enso ye sebe obi kwasea okay omo so dan no okay ena abusa dan ene dan ye toato aso nti omo enwo edan no nti edan bia ne dwai wo dwumadi edie efise ye mfa abosum ni mom ye mfa mom ontimi mfa mom adekora ntimi mfa mom ne se edan ye to so edidi kraman wo kra enso dan we di odi dwan pe ene akokọ edan ye to so no enso wo di omu di togo nyina abosum wo ye nchichire sa pepepe okay afi ye hwe symbols na egu ho na ye hu stool ye hu ginyame akofuna ene ade fa ye fa symbols na fi se denchem so na mse otwato no na eno so che okay ye woni ma bi wo ho no ma ye wo mo ho afade okay denchem no ana chechen no ye yensuo no tumi bi a wo bi otimi dane efome na wo tise nipa otimi dane aboa etinsuo bia wo ebi ye wo ebi ye denchem bi ye chechen bia ne sanye wote e wo sunsun afam enti ekobasa wo mo na kire yen na maye memfa me penye bibi okay the symbols na wahani na ye ewo no enya aso nko abosum bia wo na ade a ope okay okay nana wo bi show afi ne bi obi hu too much wa kan wo sim nyina se nipa no pese wo ba wo ho wo bisade bi o de batu wo mu e de na wo ka kire sa nipa na wo show se oba ha full assurance the woman na ye kan say enipa bia wo ba na nam nchen na wo do ha wo ba betu n'anim a me de me hia no first say me wa abotere enti won so obepem mo na se wonya abotere adwuma na ye no enne obi timi de adwuma ba wo ba ye adwuma na to so enu na wo twa obesane na ayiyi obi so de ebedi bosome mienu obi de ebedi bosome miensa enti wo nipa na wo ba no wo na ese wonya gidie ansa no aba me na ase edo mu a wo ni gidie dia na wo ni bibia wo mu na wo se o be so ahwe ene ade de ha ho because ade a ewo fie bia na ye di gidie na eye efise sunsun na ekoboa wo enti mimi ye ni pedua ena me na obeko sunsun anu mama na akoboa wo je sunsun ni di ade a hwehwe bi fie ade ye be ye na ye de ama wo sanete o le kan ka sem bi se mo ni asofo ni na mo ye adwuma baako o ka se o ka gidi o ka sunsun sofo bi so ka se ono so bompa ma ono so se fagidi taato o ni gidi a enti ni nya adwuma enti ani adan na mo nyina na se enya ade baako na mo sum na trend be ka se beef ewo asofo ene akonfront on se asofo fo no ene me kura me tia sisi me kuta asofo fo pa okay me kuta asofo fo a me uba efia boso yetu sume nyina wo fie e de boa e ma obi a wo ya asori a o petumi ne nanante ebi se tumi oba ni etwa akokoma yewura mo na ahote na wo se adwuma no o pese oboa nkrofo a ye twa akoko ni ye amamle no omuje utuma e de bema o honte a wo de bedi nsamani a ye mfa ma wo eti ye ni asofofo nyina ye pe na ye de te se omu ye wo mo dia koye te se omu na ye papa na ye de ye bone na so ye no omu ye pe ma men kan se mo nkyerɛw okay na so oda he sofu bi betena se no aka kyerɛ ne mase me pese me te wo e ma wo hote efia ba ho eti ye nkonsu na men kote wo enye nsuo ni na ewo me so enye nsuo na metwa akokoma no enye nsuo na metwa dwama no na wo sofu de obepɛ de wo ada na wo mo nsuo nsi ofie na wo fa nimu na wo fa mo na so na ade ne ba nsuo aka obi a wote ho kom no na kyerɛ sɛ ye hote akonfo nyina wonya konfo papa nya akonfo nyina mo hote wonya konfo papa ye wura mafrɛ na ne hote na oso ade we ya ensuo no eka wa efi bi e wo bia no ebefiri wo okay no mi bi e wo bia ebefiri wo enti se wo fie na wo tumi wo fie na ya honhom tumi a fabuo ma no ne kɔ wa asɔre na asɔre ne de ekuo okay asɔre ne de ekuo mo kɔ kyerɛkyerɛ mo ho adwene na wo de asakyera but enipa de a wo ye bia ne te wakoma mu
Upe wiase pa baby entro konkonsa abone yesem awudi semwa ene asori dem. Ye fia ha ufu obi ade a o ade be chebosom ne be chew. Wodi ntro e ma onu ebe wo ba asem na bosom tisi ne so ye obi abusa akwala obeba be fro se no awuka ase wi esi kan wo be ka nokore esi o ye fia. Okay. Eti no enye fre ne nyamesom na asofofo no bebla polish wo mo de ye no mo ye pe nso ye ne entam Nyankopon ne bo bibia wa asase so sa na tie mpempin ya na adwene bebre na ekoso amanfo tini titiru se obi peba na oba mo na asese wo peba yesi ensuo ba ene ye de mabu okwa owo akwala na sakwala na yese bio ase obi an ho atechima kakra koja ne kwan na kosi nsuo so se ensuo ne ba na de ko bi misa se obi ba ho ebe pe bibi na wo de ade ne mana eya ade e hote eya ade etimete na ho na me da wase oni bibi ensuo maba Nyankopon ne maba ne wiase bibia no e wasa so nyame na de to se ensuo Nyankopon ne boy na de wo mu nyina ne se ye maba wo baaye no e bia ya we da wo yam eno na e hawa e ma untime wo ye be ma waduro na wakosa no wan bi na yi sa de na firi ho na watimi anyam na wawo e ensuo ba okay enye ensuo ba de sa to so mienu ba ye bia se wawo de oso ma wo wo ene waba ene suma akọ esuo ma akọ akoko dene aboa wo ene nipa na gya wo yefunu mama wo ene ama wadu ene wanyima eyensuo ba hwe ewiase upe obi a yaje ne suma so na omudiye wiase seseye omo a yekoje wo mo obosom so a maame ni di na mamle ne na sede so omo sa nipa no hu omo antimi hwe omo mienu yes, because obi wa obeba abepe emwa afiri nsuo nchen ama na boa no wokwa na wo se gina sori dem kan kuro hwe Ghana ebedum le bia eya wo mun kan baaburu ne nko akiri ombeba betina na musomase adekura meka sa ne se obi beba obema ne yinsen obenu maduro obenyinsen onya wo ba bedo obedi kan wi aye na asori dem na bebi obechi ade ne de good okọ na asori dem a no ma say declare ni fi ahonhum ni bebi okoje mwa no sister wa obeye de wontwon eti sunsum ne betwe ne ho na fe beye na na ha wo first na ma wunya ba na nne wotimi akọ bebi ahode wa wanya ba wo say gina asori dem ya anode no no asa be ha akwala no afi okoso fu bi wo sinsuo ba na akoje no na tete wo na yesenya no kure Mami nka asem wo nkyere Ghana fo ne. Sa wo kwa brochimemu a yale pa ti se nsuo ma e wo ho chen Ghana ha. Esubroni ni nso okoji nsuo da. Ghana ha sa anochi ana yese ye yale ese no. Abrochire ho pa negu. Obi ohwe ni fra brochire bi enim de meken. Yale a brocho betimi hu obi kura na wo hu yale ni bi wo Ghana da. Kono so ye nsuo ba. Broni ni kwaji ni sum. Okay. Okokonfo bi wo. Yale wo ho. De wo mu nyina ne se nne ewiase nipa ba no mu mmua de mu nsula de. Wo mu ye pesemi nkuminya. Obi anyem esuno odidi ni maame abre watem. No odidi fie ba yi atem. Na wo to yale to ba yem wo yefunu na wo akora no se fa usika nyina ekohwe no. Fa usika na wunya no ni enso ade fa kohwe wo ba ne yale. Ekopem so bebre wo wiase ye case ene man kola ni bi yesa enye nsuo ba okay me ma akom ye de wo me ye de wo me pem ye bedi ma akom hu komo ye pa okay ye de wo me so ho ye de wo me ntin nsuo ba de ebi ni ho enhira ba ne wo ho okay nsuo ba ni ho nana e beda se pa se ye bupino wo je bre na oni ye twetwe nkomo ebusia ye ne okonfo nana ama ena etwetwe enkomo no owo Kumasi Mamponten eho ena owo sene oji nkomo esifa ibe besrew se obeja wo comment e wo video yase e de mame eye too much gh ena oni gusu awohwe eya me subscribers no so nafa be on ka ho sa no upload me to mo apɛ oni first person ya onsa ebidi kan akabi that gold enemy makrown